Abusua kasa gist na asan so kasa gist biom. Ɛnɛ asɛm a aba abɛtɔ yɛn apon so deɛ, kyerɛ sɛ emu wɔ werɛm, emu odu papaapa. Ɛnɛ yɛn nua baa bi a yɛfrɛ no Rahel de n'asɛm aba abɛdan Maame Benewa, na nsɛm a wɔrekeka no kyerɛ sɛ ɛnyɛ nsɛm ketewa. Na ɔse ɛyɛ ne kunu kra no sɛ ɔrekɔ baabi akɔ akɔyɛ adwuma. Ɔbaa no atu anammɔn sɛ ɔkɔ akɔhwehwɛ n'akyiri akwan. Ɔkɔeɛ a, barima yi akɔ akɔfa nketewa dɛ abutu ne so a kyerɛ sɛ ɔreyi ne sisi mu. Adwuma a ɔreyɛ no nyɛ adwuma ketewa, ne ho mfifire. Na barima no huu sɛ ɛyɛ ne yere aba abɛkye no sɛ sei na ɔreyɛ no, barima no afa akyire akɔ ɔbaa no abusuafoɔ hɔ akɔ de akɔ akɔto wɔn anim sɛ ɔno akɔ akɔpue ɔbaa no so sɛ barima foforɔ butu ne so a ɔɔ kyerɛ sɛ ɔrefa noɔ. Na asɛm a barima no san de pee so koraa deɛ kyerɛ sɛ emu wɔ werɛm ne sɛ, barima no asan de apee so sɛ, sɛ ɔbaa no nnim na sɛ ɔde ne nsa brɛ no sɛ wagya awadeɛ a, ɔbɛbɔ no dua aku no. Na abusua nsɛm wei ne pii na ɔbaa no de reto dwa. Na yɛnsɛe mmerɛ no, mɛpɛ sɛ wobɛka me ho na yɛakɔ akɔtie, na afei yɛba a, afotuo bi a ɛwɔ hɔ no, yɛafa de atu yɛn ho fo, na afei yɛatoatoa adwene. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie asɛm no, ɛmu nkyerɛmu mmra seesei ara. Rael, ɛte sɛn? Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Sɛdeɛ wosi yɛ Nyame adom me ho yɛ mama. Nyame adom woyɛ dɛ kɔ Nyame adom me ho yɛ. W'ani abere na abaeɛ. Jones wa Jones waka amia wo deɛ. Saa ɛneɛ mo ani mmere no kasa na mente. Jones yɛ me kunu a waware me ahyɛ me kawa. Na situation bi siiɛ. Ɛkwan bɛn na wofaa so a wohyiaa Jones? Ɛyɛ dɛn na ɔbɛyɛɛ wo ho adeɛ? Ɛdeɛn na ɛmaa n'ani bɛgyee wo ho? Mepakyɛw, yɛne no nyinaa na na ɛte ɛbo ase, efie baako mu. Mm. Na yɛ asɛ nkwadaa agorɔ ne adeade na ɛde awareɛsɛm no baeɛ a yɛaware a yɛte wɔ baabi a yɛwɔ. Agorɔ? like nkwadaa ɛɛ eh, yɛfiri nkwadaa berɛ mu anyini wɔ fie ayɛ biribiara. Mm, nti nkwadaa berɛ mu nyinaa na mo di piilolo nom ne adeɛ asɛ ɔkɔtɛ blocks akyi no akɔyi na pie. na pie. Ah, okay ti piilolo no mu ana mo de nyini na ɔde bɛware o. Okay to aso yɛ. Nti yɛaware ba ɔno te ne kurom Asokwa junction ana me nso me ti dwaben. Adɛn ntia? Nsɛm nketenkete bi sisiiɛ. Na menni hɔ. Deɛ ɛyɛeɛ ne sɛ eh, somewhere last year May mu hɔ nom na ɔyɛ adwuma wɔ kuro bi so, yɛfrɛ hɔ Sɛkyerɛ. Nti ɔkɔfaa ɔbaa wɔ kuro no mu hɔ nom mm. ɛmaa me kɔpie so. Wo kunu kɔfaa ɔbaa ɔyɛ wo ho adeɛ no nyinaa akyi. Adɛn ɔbaa ne to ne so ne nofo na so deɛ na na ɛkɔ so. Ɛne akora ketewa kora 18 years. 18 Nketewa dɛ, aboa konkonti baa, aah, ɛna ɔkɔfaa no wɔ sɛkyerɛ hɔ. Pakyɛ ae, nti asa asɛm no. Ɛyɛ dɛn na wo kɔkɔtoo so? Me deɛ, na ɔba fie a, ne nneyɛeɛ asesa. Ɔba fie a, ɔpɛ ntɛm akɔ, nsuo retɔ koraa a ɔbɛfa mu akɔ. Woyɛ no hwee a, ɔntena. Ɔmba, kyerɛ sɛ, wofrɛ no a na ɔma wo stories stories bi, mentumi nkasa, mewɔ baabi dɛndɛn nti, meyɛ na mese no da koro mɛkɔ akɔhwɛ deɛ deɛ ɛkɔ so wɔ kurom hɔ nom ama no aba saa. Nti na ɔba wo nkyɛn wɔ dwaben hɔ no a, Ae, wɔnna? daabi. First Nsuo retɔ, agrada dwa koraa ɔbɛfa mu? Pakyɛw, aane. First nso na ɔba a, ɔkɔ Monday anapa na waba ebia te sɛ Saturday anwummerɛ, ɔbɛtwɛn Sunday anaa Sunday, Monday ahomakye. ansa na wakɔ. Okay. Aha. Nti ɛbaa saa nso no mɛkɔ hɔ akɔ akɔhwɛ deɛ ɛkɔ so nti a ama no ɛreba saa. Nti mekɔɔ kurom hɔnom without his notice. Wo brɔfoɔ dɛ, without deɛn? His notice. Ɛno aseɛ ne sɛn? Ɛwɔ berɛ a mammɔ ne nkaeɛ. Mo! Woyɛ scholar, yɛnkɔ ɛ. Nti me berɛ a mekɔɔ kurom hɔnom no, meyɛ. Wokɔ awia anaasɛ? Pakyɛ mekɔ anwummerɛ bɛyɛ te sɛ 7:30. Anwummerɛ? Pakyɛ. Wonim tetɛ paa. Okay. Nti mekɔduru kurom hɔnom no, na ɛsɛ ɔne ɔbaa no mmienu nyinaa hyɛ dan mu no adeɛ kɔ so kɔ so baa ne Hey! Dabi deɛ na na ɛkɔ soɔ. Kɔ 7:30 deɛ afei na bi a GS no koraa no yɛasopake car no a yɛrekyɛke nsuo ahwɛ sɛ oil gauge no da yie ne adeɛ ɛkwan kwan mu yɛ. Nti wokɔduruiɛ na 7:30 no deɛ na na ɛkɔ so a ɔsɛ na ɛkɔ so. Mekɔduruiɛ ɔbaa ne bɛrima hyɛ dan mu a deɛ ɛyɛ no a. Ɛdeɛn na wɔyɛ me menim me ti wɔ yi meyɛ Roman sister menim hwee. Nti piepiem na mehu n sɛ ɔbaa ne bɛrima hyɛ dɛm ebi koraa na yɛ n'ani na nka ɛna akwaraa no ɔkyerɛ no da metoɔ esi hɔ na ɔkyerɛ no sɛ ɛte ne kwakwa yɛ ne sei anaa ebi koraa wantumi anyɛ ne homework eti deɛ pɔtee na wokɔtoo so. Mpakyɛ mekɔɛ na ɔne ne da. A w'ani nie wokɔhu yɛ. Aane. Rahel. Aane. Efiewura yɛ me danseni. Efiewura yere, maame panyin a ɔyɛ fiewura ne ba, ɛɛ efiewura ne maame. Wɔn nyinaa yɛ m'adansefoɔ. Ɛpono no wɔn antum anaa ne atum? Mepakyɛw daabi, na yɛntum mu. Kyerɛ me deɛ ɛsiiɛ. Enti mekɔeɛ no, me medii kan frɛɛ eh, obi a ɔne wɔn ne no kɔ adwuma wɔ kuro no mu. Okay. Ebisaa no sɛ, mpakyɛw mepɛ sɛ mekɔ baabi a me kunu wɔ no, na wɔafrɛ me sɛ me kunu yare serious nti no ɔnkyerɛ me kwan. Ba nipa no frɛ wieeɛ a na call no kateeɛ nti mehu mefrɛ no nso a phone no adum nti mesrɛ no ɔnkyerɛ me kwan na menkɔ kurom hɔnom. Ana nipa no kyerɛɛ me kwan. Nti wo deɛ na wonkɔɔ kuro no mu da? Na menkɔɔ kuro no mu da, na mennim hɔ da. Ɛyɛ nea mo ware wɔ awareɛ bi paa o. Wo kunu te baabi, wonkɔɔ hɔ da. Sɛ na ɔne me nyinaa na ɛte fie. Okay. Ana ɔkraa me sɛ ɔrekɔyɛ adwuma wɔ saa kuro no so. Okay. Aha. Nti mekɔeɛ no, sɛdeɛ ɔkyerɛɛ me ne dan no ara, saa na ɛteɛ. Nti mewuraa hɔ ara na me deɛ mebuee pono no. Hey! Nti mebuee pono no wieeɛ a, mehuu nea ɛrekɔ so na meka toom na mepuee Wohuu no abɔnten. sɛn? Na me nso memfa m'ani engage bi. Na nneɛma sei no, yɛ a na ɛnyɛ easy sɛ wobɛhu. Wokɔhuu no sɛn? Na ɛyɛ style bɛn? Oh, ɛnnɛ nso yɛ benada, nnawɔtwe yɛnkɔɔ saa. But Rahel na ɛkɔka abɛka me. Na ɛyɛ deɛn na wokɔhuu yɛ? Wura hɔ no. Dabi dabi, ah, ka bɛka me. Dabi ka bɛka me. Because ɛyɛ dɛn a Jones saa asɛm wei mɛbisa no. Wobie pono no, wokɔhuu deɛn? Pakyɛ, ɔbaa no da hɔ na bɛrima no butu no so. Hey! Saa style no, evangelist, yɛfrɛ no sɛn? Ɔbaa no da hɔ na bɛrima no. Back bush. Ɛdɛn? Back bush. Back bush. Okay, na sɛ no ah ɛbi o ɔsɛ ɔbaa no da yaw. Ah frontella. Ah frontiela. Frontella. Frontella. Eti ɔda ne so dii because mpa dabi Rahel hwɛ mmaa pii ɛde saa asɛm yi bi atoto wɔn kununom so mekɔɛ no ɔda ɔbaa no so ebi so koraa na yɛ mpayɛ ɛna ɔwɔ bɔ. Ɛnyɛ mpaeɛ. Ebi koraa koraa no wakolapse ohia home ɛna ɔhu sɛdeɛ Kristo hu nkwa home gu. Daabi. Ti nyɛ nyɛ home. Ɛnyɛ saa. Ɛnyɛ mpaeɛ. Daabi. Na ɔda nso yɛ dɛn? Na ɔne ne da. Oh. Ɛna nti wo nso bie wɔn ti ka sɛ hey Jones sɔre. Daabi. Because na me wɔ ɔbaa ne kurom. Biribiara bɛtumi asi sɛ me mepere me ho a. Hmm. Nti maanyɛ saa. Okay. Mekaa pono no tum bɔkɔɔ. Ɛna Ɔmo nso ante sɛ bi obi abue. Ɔteeɛ. Na obisa ɔbaa no sɛ adɛn wanto pono no mu na ɔse daabi o. Na ɔmo nyinaa nhyɛ hwee. Na ntoma butu ɔmo so besi mfimfini sɛ nti no ɛno deɛ baa na ɔne ne da. Okay. Yeah, all fall down. Wɔn a mo ntutu din saa wɔ nkyɛn hɔ. Yɛnkɔ. Eti me pieeɛ no ɛna me faa the next gate na me kɔ too efiewura no. Ɛna efiewura no me bisa no sɛ mpanakyɛw me kunu ne Mister Anim foreman na me bɛ hwehwɛ no. Ɛna ɔse oo wafa ha sisi aa nti yɛn kɔ na yɛn kɔ hwehwɛ no. Na me me efiewura no me gyidi sɛ na ɔnim sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ fie hɔ no nti na ɔmpɛ sɛ me de m'ani bɛ hu. Nti ɔfɔɔsoo me aa sɛ yɛn pie but me ne no ampie. Mefaa akonnwa tenaa ase wɔ fie no anim hɔnom sɛ yɛretwɛn ama wɔn awie. Nti wɔdum dɛm hɔ light no. Ɛna ɛmaa efiewura no adwene baa so sɛ, ah, deɛ aduru yi deɛ yɛakye no awie nti ɛwɔ sɛ yɛkɔbɔ pono na wɔpue. Nti yɛkɔbɔɔ pono no na wɔpueeɛ. Ɔne ɔbaa no nyinaa? Paakyɛw, aane. Ɔbaa no pue na mebisaa no sɛ, eh, Mister Anim, enti woregya me me hɔ? Asukɔnoma wei na akɔfa no. Ah me me hwɛ wabasa koraa woyɛ guy o. Ɛso kɔ no ma no ɛtea wɔ toɔ wɔ nofo anaa. Tea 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 tea. Kasɛɛ no ara biara. Kasɛɛ no ara biara. Mogya nam mpa no hɔ akɔwe kasɛɛ. Nti wobisa no sɛ. Wankasa. Ana me deɛ mepie. Ti kwansini na adwuma wura no ɛbaa fie hɔ nom. Ɔbaa fie na ne bu afu paa. Ana yɛfa akonnwa tena aseɛ. N'asɛm ne sɛ, wama me kunu sika 200 million sɛ ɔmfa nyɛ adwuma ma no. Adwuma no a me kunu nyɛ. Ɔno nso sɛ ɔfrɛ no a ɔmfa. Ɔde awe girl no. Nti ɔde rewale wɔ kuro no mu. Nti no sɛ me kunu anhwɛ yie a, ɔbɛkye no ato mu. In fact, na asɛm no ayɛ biribi wɔ hɔ. Nti asɛm no sii Yawada. Efiada. Yawada no ɔ ne girl no pie wo daa hɔ. Paatwɔ daabi. Woanna. Me kɔ foo car e e adwuma wura no ade ne car ekɔ sii me wɔ me fie. Okay. Aha enti me deɛ me gyaa wɔn hɔ nom ana me kɔ me kunu me nkɔ a wɔse wɔn nkɔ da. Ɔbɛda kuro no mu ama adeɛ akye. Ɛndeɛ sɛ yɛ mɛɛma antics bɛɛma biaa wo kye no a ɛndeɛ sɛ wamfa patapaa amfa mu a sɛ wadi fɔ ɛɛ ɔno koraa ne bo bɛtumi afu ɛwɔ a evangelist ne bo bɛtumi afu koraa sɛ adɛn na wo ba ha ah obi frɛ wo ha ah ɛno nokorɛ yɛhu ne nyinaa yɛnkɔ. Nti ɛyɛ me dɛ mekɔ adeɛ kye fiada ana ɔbaeɛ. Fiada no ɔbaeɛ a Nyarko mepaakyɛw na mese yoo mate. Na mmom ansa na mɛgye akyɛwpa no atum no ɔnkɔgya me wɔ ne kurom. Saa time deɛ nti a mekaa sɛ ɔnkɔgya me wɔ me kurom ne sɛ na eh, adwumawura no agye me number. Okay. Nti na ɔfrɛ si me so sɛ me manhwɛ yi a ɔbɛkye me kunu. Me nso mekita nkwadaa mmienu. Sɛ mema yɛkye me me kunu ɔmfiri kurom hɔ baabi a mete no ɔmfiri hɔ. Sɛ mema yɛkye no wɔ hɔnom a menhu how a mɛkɔ akɔbɔ amaneɛ. Nti meka kyerɛɛ me kunu sɛ mepɛ sɛ me ne no kɔ ne kurom. Ɔka biara mese mepɛ sɛ me ne no kɔ me kurom. Ana me deɛ ɔte aseɛ. Nti benada anapa bi, anapa paa saa berɛ ne yɛadu ne kurom dedaada. Nti mekɔɛ ne yɛtena ase na ne maame bisaa me kwan so na mese mpanakyɛw. M'abusuafoɔ se ɔmo mpene mma yɛntena yɛ fie hɔ biem. Nti no Nadaroma mede me kunu aba ɔma no baabi ntena ma me na sɛ ɔnya sika ha adan a Sɛ either sɛ ɛyɛ me na mɛba abɛtena hɔ anaasɛ ɔba abɛha dan no wɔ me kurom na yɛatena mu. Ana ɔse yoo wate. Ana me deɛ megyaa hɔ nom kɔɛ. Nti Na me. bɛrima no a wogyaa no a na wakɔfa ɔbaa no wasan de no akɔsi ne kurom. Mpakyɛw. Sɛdeɛ ɔbɛdi bi wɔ oh ɔbɛfa Ɛnneɛ bi na wɔ hɔ. ɔ na ɔdi bi wɔ hɔ paa. Mm. Na ɔf ɔbɛfa ɔbaeɛ ara bɛfaa ɔbaa wɔ me kurom ha sei. Ei! Ɛde no kɔɔ kurom hɔ nom ɛmaa me san kɔpuee so bio. Na sɛ wo wɔn deɛ wo no wokye no koraa wɔnfa ho. Ɔnfa ho, ɔnyɛ n'asɛm. Da bi a na me ne no di ho nkɔmmɔ a na mafrɛ nti Mister Anim wommɔɔ w'abusuafoɔ asɛm a asie yi amaneɛ? Enti kurom hɔ no a wote no ɛno na ɛyɛ wo dɛ anaa? Yɛdi ho nkɔmmɔ ɔmfii me, yɛdi ho nkɔmmɔ ɔmfii me nti ɔbɛfaa ɔbaa wɔ ha sei san kɔɔ hɔnom no ana asɛm no baa ka ana agya ɔpataa me na asomdwoeɛ aba fie yɛte fie yɛte kama. Mese ɛneɛ saa deɛ a hann dan nneɛma tenam saa awarefoɔ. Wosi woresi wo dan wɔ ne wɔn papa fie na plot wɔ hɔ no wɔbɛtumi asi dan mm-hmm. nti wɔsi wɔresi ne dan gye sɛ wɔsi wie nti ɔde sika bɛkɔ akɔ han dan deɛ ɔbɛsi ameɛ nyinaa akɔtena mu mm. ana msi o nti mete me kurom ana ɔno nso te ne kurom ana yɛ wareɛ. Nti bɛyɛ ɛyɛ na ɛna mo hyia ɔba wɔ hɔ anaa wokɔ ne hɔ. Otumi ba me ha. Okay. Me nso metumi kɔ ne hɔ. Mm. Baa me ba ketewa no wɔ me nkyɛn nti at least every Friday biara ana menya kwan kɔ hɔ nom. Nyɛ saa nso a, tumi me yɛwie me mepam adeɛ. Okay. Mewie bro eh, bronya adwuma no, ɛhɔ na mekɔtena yɛ bɛyɛ almost 2 weeks ansa na mesan aba me kurom. Okay. Eti yawa dɛ ɛbɛn ne 3 weeks. Mewɔ fie a na mewɔ adwuma mu ana me kunu baeɛ. Na saa time no na obi ewu wɔ me yɛ me me kurom. Okay. A yɛ mekɔ ayi ase nti mewɔ hɔ na ɔfrɛ me na ɔse me na mese menam kwan so a meba fie meba adwuma mu na ɔse yoo ate nti me mekɔ no so no mewɔ apprentice nti meka kyerɛ me apprentice foɔ no sɛ ɔmo noa aduane mekɔ aba me adi nti mefrɛ ɛyi no ba yɛ nyina aduane no aben nti yɛtena ho sɛ yɛredie no apɛ ana me kunu anim nie sister baako sɛ wo kunu na ɛba no nti mepagya me tena mu hu sɛ yɛampa me Ɔba. kunu ba ana mso a ɛneɛ ma menyi me deɛ na mo nso mo ni mo deɛ na me ne me kunu nyinaa tena aduane no ho na yɛtoo yɛn nsa na yɛdidiiɛ nti berɛ a yɛdidi wieeɛ no mebisa memaa no nsuo no mebisaa no kwan so ɔse yɛ ɔba abɛsra yɛn ana mso o okay ɛneɛ menni problem adeɛ asan akɔ fie mekɔɔ fie na mesan bisaa no sɛ mpanakyɛw o na hɔnom yɛ adwuma mu in case of sɛ bi a na wɔntumi mmɔ amanneɛ wɔ adwuma mu nti na ɔkaa saa na mpanakyɛw biem ɛkwan so. Adɛn nti na wo sɛ wobisa ne kwan so? Wo kunu deɛ waba wo hɔ a, wobisa ne kwan so sɛn? Deɛ nti a ma mebisaa no, ebi a sɛ wamfrɛ me sɛ wɔba, one, two, ebi nso a na ebi a ɛyɛ biribi nti na ɔbaeɛ. Ebi a na sɛ ɔtumi ba kurom hɔnom koraa wɔ berɛ a ɔmma me fie. Okay. Ɛhɛn, nti mebisan bisaa ne kwan so bio na ɔse o, ne nneɛma nyinaa yɛ fi wɔ ne kurom. Nti ɔreba abɛfa me afiri ha na yɛakɔ ne kurom na makɔsi ama no. Na mese o, me koraa meyɛ m'adwene sɛ efiada wei mɛba wo hɔnom. Nti mede me nneɛma koro agu nsuom Yawa da no anapa sɛ menkɔ adwuma mmra no na ayɛ mmerɛ na mabɛsi Yawa da no anapa anwummere no na efiada ahomakye mahata na mama nka me ba no akɔ sukuu ɔpɔn ba 3 o'clock na anka yɛaba. Nti yɛnyɛ no saa na efiada no akora no firi sukuu ba ne yɛn nyinaa yɛkɔ. Okay. Ana ɔse yoo wate. Nti mesi nneɛma na ɔse menoa aduane mmienu na mesi o paapa meka sɛ menoa aduane a meadi a Ebi kaa, me fie ha, me ne me sister ketewa pɛ na ɛte ha. Ɔno nso ɔpue anapa 6, ɔbɛba agye sɛ 7, 6:30. Ɔba no aduane no si hɔ a, ɔnni. Na adɛn na bɛrima no trip wei na ɔbaeɛ no a wankra wo no nko ara no ɛho nsɛmmisa yɛ bebree na adɛn na abaeɛ wabisa no awia wode no duruu fie na asan de no sii m'akonnwa bi so wɔ bedroom de no tale dan ho sɛ Jones wei mese deɛ nti na wosan baeɛ ɛna ɔse me nneɛma yɛ mebɛfo akɔ noa aduane nso a wose aduane menoa no adɛn. Mpakyɛw sɛ me noa no bi ka a mennya difuo. Ah, na wontumi nnoa ma no nso pɛpɛɛpɛ. Na sɛ me sesa wobɛyɛ bɛwie sa na akɔ hɔ a bɛyɛ den a wobɛsan didi nti meka kyerɛ no sɛ ɔntwɛn yɛkɔ a ne yɛn nyinaa yɛanoa aduane wɔ hɔ prɛko ne yɛadidi. Yo, toa so ɛdeɛ na asi. Ɔkaa sɛ ɔkɔ dwuma kɔdi dwa aba nti mekɔ adwuma mu. Jones na na ɛkɔ dwom kɔdi dwa. Pakyɛ ah ɛne deɛ mebɔ n'aba so. Oh. Da biara sɛ sɛ yɛkɔ dwom nko ara deɛ a. Wow. Ɔbɛkɔ ne dwom. Even koraa no ɔbɛkɔ bɛba na wonyɛ ready sɛ ɔbɛnoa koraa ɔbɛnoa si hɔ. Hey! Ɔba na wabɛdi. Bɛrima mu ah okay wow. Toa so. Eti mewɔ adwuma mu na obi frɛ me phone so sister mpakyɛw wɔ he na mese mewɔ adwuma mu na ɔse mesrɛ wo bra wo papa side hɔ wɔ Asokwa area hɔ sisi a na adeɛ a wo kunu yɛ no ɛɛtan. Mm. Ana mesɔre. Obi a ɔkɔdi dwa no. Ah. Me yam hyee me na mesɔre na medi mirika kɔɔ saa side hɔ nti mekɔ a mete me kunu nka na mese ah ɛdeɛ asɛm nti mekɔ a na ɔne me soa ɛreyiyi me soa ase nti wonim sɛ nyaako ne me ba no no ana me kunu sɛ wo ba ne hwan nyaako ne maame awu ne maame wu nso nyɛ ɔna adi n'adeɛ ne ɔdi n'adeɛ tenkran ɔdwene ne ho nti mɛka kyerɛ no sɛ wo soa ne wo ba ne nyaako nti saa ayi no yiyie na me soa ka na ɔno soa ka nti meduru hɔnom no na mekyea mpaatwɔ mam good morning o ana mefaa edwa no a wakɔ akɔdie no na mesɔɔ ne nsa dii m'akyi nti yɛbaeɛ ara bɛduru Methodist school mu hɔnom na afei deɛ wɔ me wo control no baabiara a ncontrol nti me ɛhɔnom so na na yɛte Methodist asɔredan no ho saa side hɔ na na yɛte nti me me startee sɛ mɛhyɛ da ayɛ dɛm bi ama obi ahu sɛ mehia mmoa me wo ha adwene adɛn bɛrima baako pɛ dɛn nti me startee sɛ mekasakasa saa ana Bra baako a ɔyɛ kapentani wɔ hɔ no, ɔgyae deɛ ɔreyɛ na ɔbɛsɔɔ me kunu nsa na ɔne me, yɛne no kɔɔ fie. Nti asɛ akasakasa, ɔtee me mene mu ha sei. Ɛdeɛn na na akɔsi wɔ wo soa hɔ a wokɔtoo so no? Mepaakyɛw, deɛ mekɔsiiɛ wɔ hɔ deɛ, mammisa. Bɛsi nnɛ? Ɛbɛsi nnɛ deɛ mabisa. Okay. Aha, but at that moment no ara deɛ, mammisa. Wo deɛ wokɔfaa wo kunu sɛ ɔmmie nkɔ fie? Na ɔmmie nkɔ fie. Nti kapentani no ne mo duruu fie na ɛyɛ dɛn? Yɛne kapentani no duruu fie na meka kyerɛɛ no sɛ mesrɛ no, deɛ situation no ayɛ no, anhwɛ a ɔbɛtumi apira me nso mɛtumi apira no nti ɔnya ne kwan na ɔma no nkɔ ne kurom ana ɔse yoo wate ɛna ɔgyaa ne kwan sɛ ɔnkɔ nti mekɔ me ɔkɔ na mefrɛ ne maame sɛ nti sɛ na abɛsi wɔ me kurom ha sɛ me kunu aba ha nneɛma abɛsie ni mentumi ma ne na ha ma adeɛ nti because menim nea ɛbɛsie nti mesi ɔni kan nyame yɛ adom ɛkyena na ɛyɛ fiada nti kyena memene mɛba hɔ Nti ɛm eh, Fiada no anwummerɛ bɛyɛ te sɛ 6:30 ana me papa frɛ me phone so. Ɔfrɛɛ me no ara na me phone no dumiiɛ nti mesɔree sɛ nka merekɔ hɔ na mesan gyaee sɛ me deɛ m'ani kum na medae. Nti adeɛ kye me meda anapa bɛyɛ 5:30 na me papa wɔ me fie hɔnom. Ɔfaa akonnwa metumi tenaa ase. Ɛdeɛ asɛm a, wo kunu abɛbɔ wo charge sɛ wabɛto sɛ barima butu so a ɔredi. Eeii Rahele. Bɛrima yɛ dɛn? Wabɛto sɛ bɛrima butuw so a ɔredi. Oh yɛ afra ne ntoma ah. Na meka wobɛka sɛ menka ne yie nti na meka ne sɛ. Ayi wɔn deɛ waka ma afu me mu afu me mu mesrɛ wo. Nkɔmɔ a wo kunu de kɔbɔɔ wo papa no no. Paakyɛw aane. Ɛwɔ he? Ɛwɔ me papa fie. Kyerɛ sɛ bɛrima no bɛtoo so wɔ he? Ɔse ɔbɛtoo so wɔ me me fie. Me me dan mu. Ee kuro bɛn so asɛm na woka yi? Asante Dwaben. Dwaben ha yɛɛ. Ebi so Dwaben ha yɛɛ. Eti wo papa kaeɛ no wokaa sɛn? Me papa kaeɛ no na ahwehwɛ m'aso na mesɛ ah na nkra a ɔsan de twaa toɔ ne sɛ sɛ mennim me papa mo nim na ɔmo ba sɛ ɔmo bɛka asɛm no a ɔbɛbɔ ɔmo dua. Ei! Na sɛ me nso mede me nsa brɛ no sɛ mebɛgya awareɛ nso a ɛno nso ɔbɛbɔ me dua. Ei! Ɔde nsa no bɛbɔ me dua. Enti na asɛm no ayɛ bebree wɔ m'asom na mese no, Nana bɛrima wo deɛ kɔ fie, mɛba hɔ sisi ara. Nti me papa kɔɔ fie. Ɛhɔ ara na mefaa phone frɛɛ m'apprentice baako. Mefrɛɛ no, ɔse ma madam menni ha o, mekɔ me akuraa. Na mese yoo. Ɛna mefrɛɛ sister baako a ɔyɛ me opposite, ɔtɔn ɔyɛ provision store. Na mefrɛɛ no sɛ, Akua mesrɛ wo, bra yɛnkɔgya me baabi. Nti sɔfo baako te me fie hɔ. Na mefrɛɛ sɔfo no bisaa no sɛ, sɔfo mpakyɛw o, me kunu baa fie ha na wɔ ha? Ɔse dɛn? Aane na ɔwɔ fie. Na mese okay, ɛnneɛ wo nso yɛnkɔgya me baabi. Na me ne wɔn mmienu nyinaa mekɔɔ me papa hɔ na me meka kyerɛɛ no sɛ mpanatwɔ asɛm a ɔbɛkaa no anapa no wɔ fie hɔ no mante nti ɔnsan mmɔ play back. Stylish hwehwɛ Jones fa no gyina ahoma no so ma me. Ɛna mese yoo mate. Nti me papa san bɔɔ amaneɛ no ɛna wɔn mmienu nyinaa teeɛ. Nti wɔn mmienu nyinaa teeɛ na madamfo no sɛ ee daa wɔboa o. Ɔbɛtoo yɛn wɔ adwuma mu, wammɛto yɛn wɔ fie. Ɛna sɔfo no sɛ, me koraa ɔbaa fie, me na na mewɔ fie, ɔbɛtoo me wɔ fie. Sɔfo no mpena no no anaa? Mepa kyɛw, daabi. Wo kunu baeɛ, wabɛto sɛ bi a barima bi a ɔyɛ wo yɔnko anaa area mu hɔ boy bi abɛsra wo pɛn? Mepa kyɛw, saa question wei, ɔfrɛɛ m'akwadaa baako bisaa no sɛ, ɛyɛ a meba adwuma mu a, obi bɛsra me wɔ adwuma mu hɔ anaa? Ɛna m'akwadaa no yii n'ano sɛ, Daabi. Obiara saa mmɛsra me wɔ adwuma mu hɔ nom. Enti sɛ biribiara saa nsii a, sɛ bɛrima yi, wontumi mfa asɛm kɛseɛ sei nto wo so. Ɛno na ɛyɛ me nwanwa no. Me ba, ɛ ɛ, Bɛrima Jones. Hello. Mema wo ha o. Yɛna. Na w'apɔm te sɛn? Nyame adom o. Ah, ɛ awiei, wo wo wonim Rahel? Ah, eh. Wo deɛn no no mpakyɛw? Me yere. Mpakyɛw se? Me yere o. Wo yere no no? Ah. Yo, na eh, sɛdeɛ wasi aka wo yere no no ayɛ me dɛ, na mmom wɔabɔ kwaadu bi sɛ ne wɔne wo na ɛteɛ a na wote Asokwa Junction, wɔba bɛto wo koraa sɛ ayi abaayewa 18 years bi woafa no, akyire koraa san afa ɔbaa foforɔ bi, ne nyinaa mu wɔamfa anyɛ asɛm, wɔdɔ woɔ nti wɔne wo na ɛteɛ yi akyerɛ sɛ mobɔ mo bra ama eh, n'ano yɛ awa da yi ara ɛtwaa mu yi, nawɔtwe mmiɛnsa ɛtwaa mu yi. Wobaa ne nkyɛn, moadidi kama, ayɛ biribiara. Afei worekɔdi dwa aba, ntɔkwa bi ne adeɛ ma kwaadu a seesei a wode bɔ no ne sɛ woabɛkye sɛ barima bi butu ne so ne no reda, na sɛ w'anim na sɛ wɔne n'abusua ba sɛ mobɛka asɛm no a, wobɛbɔ no dua. Sɛ wɔde nsa ba so sɛ ɔbɛgyaa wo adeɛ no a, nsa korɔ no ara de bɛbɔ no dua. Jones, wo yere adi wo ho adanseɛ sɛ wowɔ barima mu paa o, adɛn, ɛdeɛn na asi? Maame, asɛm deɛ ɛwɔ mu nie. Wɔ hɔ na wɔ yɛ adwuma wɔ sɛkyerɛ case bi sii na mba na mo. Mede no akyi na akyi na ɔma saa metwa bɛyɛ yi a ɛna afei me ba me mma no deɛ ɔmo ba ha. Wahoma no nti ɛɛ ma producer nsan frɛ obiam na emu ɛna hɔ why. Ate wo nka yie. Rahel. Rahel. Yes, ma. Rahel na ɔyɛ deɛ wɔ Bible mu. Ɔyɛ Jacob yere. Ɔyɛ Jacob yere. Rahel papa de sɛ. Ɔde mi deɛ mi fɛ no Jawusu. Dɛ. By din a ɔyɛ pastor anaasɛ bishop. Eh, Johnson Owusu. No, meka Rahel no ɔwɔ Bible mu no. Ah. Ne papa de sɛ. Eh. Eh. Okay. Johnson. Eh. Hello, maame. Aha, pacha ɔbɔ me nkɔmɔ. Ah, me firi eh me ya me hɔ na me ba. Ya me te ɔ bi ya na bɛyɛ one year na me ma no deɛ a wɔn ba kɔ wɔn ba wɔn akwan bi na wɔn aba na wɔn kɔ. Nti me ba panyin no firi secondary school bae. Ɔbaeɛ no ɛɛ ne yɛbɛdi buronya no. Ɛna ɔbaeɛ ɔbaeɛ no ɔno deɛ ɛɛ na mekɔfa gay bi na gay no baa me nkyɛn wɔ ha na me ba no. Ehu ya na ɔfrɛ ne maame na ɔbɔɔ no amaneɛ sɛ mede ɔba aba ha because saa time me nko ara menye obi a ɔsɔ mu ayi mefrɛ me wife nso a ɔse ɔno deɛ wɔmma ɛna me ne ɔbaa no deɛ ɔwɔ ha. Enti sɛ wofrɛ wo wife no ɔmma deɛ sɛ wofa bi ɔn. Me me maame nkyerɛ mu nkosi hɔ no so nkyerɛ wo. Yo yo. Nti girl no baa ɔno ɔbaa no wamma fɔ sɛ bi a mekɔfa no sɛ me yere anaa sɛ sie for help dado yɛkasaa sɛ mpena but for help because menim sɛ Jones makyɛ o mesrɛ mpɛ sɛ mete woka sɛ for help a help bɛn a me se ɔbaa hɔ sɛ me ma no aba me hɔ me nso mesɔre a na mahwe mu nti ɔno na noa aduane ɛma wɔ mo saa ta me wife meka biribi a ɔmpi mu ɔma ɛna ma mefrɛ saa girl no ma ɔbaeɛ Ɛna girl no baa na me ba me ba panyin ɔkɔ secondary school no frɛ ne maame sɛ me ne ɔbaa na te na ne maame baa ɔbaa ɔbɛtoo ide no ɔba me yɛ nyinaa bɛtena ase di nkɔmɔ na ɔkɔɛ kɔ nti ɔkɔ baabi no ɔsan ne ne papa mo baa nti ɔne ne papa mo baa na ɔmbɛtena ase na ɔmbɛkyerɛ mu na ɔmbusa ansa dɛ mɛnwale ɔba no bio anam so dɛ menka sɛ menwale bio ɔno na na ɛma ha ɛno nti na ma mekɔfrɛ gay nti no ɛnam sɛ ɔbaa sɛ nti ka gay no kɔ amama no kɔ. Ɔbaeɛ no ara na mama girl no kɔ. Ɛna wɔn se okay. Ɛna wɔn bisaa me sɛ, sisi ɔbaa no ɔbɛgye me deɛ? Ɛna ɔgye ɔgye mpata sɛ wabɛto sɛ mafo ɔbaa ɔbɛgye mpata wɔ me hɔ. Mpata sɛn mpakyɛw? Wɔn wɔn keka kosii sɛ wɔgye me sika 600 ɛna ɔgye me akokɔ bɛrima baako ɛna ɔgye me kosua. Oh, mpakyɛw toa so. Ɛna metua maa no. Nti metua maa no wieɛ no yɛte ɔwɔ ha koraa ne ne nyinaa wɔ ha bɛyɛ 2 weeks ayi mu hɔ koraa na wɔkɔɔɛ. Nti na eh, m'akonta baako galamsey amena bu aku no. Nti yɛyɛ yie wɔ hanom si ɛyi meme dɛ atwa mu yɛ a na ɛkɔsie no. Nti yɛyɛ yie wɔ hanom si na mefrɛ no sɛ ɔbɛba. Na me meka kyerɛ no sɛ memɛba hɔ. Nti na ɔnim sɛ bi a medi agorɔ bɔkɔ. Meka to hɔ ara to hɔ bɛyɛ week koraa ansa na mekɔ Dwame hɔ. Nti mekɔɔ Dwame hɔ, mekɔtoo no wɔ ne store hɔ ma me ne no nyinaa tenaa ase dii nkɔmmɔ seree. Ɛna yɛdidi nyinaa meyɛ da ma ade kyee. Nti anɔpa no na wɔkaa sɛ nkɔ, me mekaa sɛ ka medi kan aba ha. Ɛna wɔse mentwɛn na me ne ne nyinaa mmra Boasea. Na mese ah okay. Ɛnti meyɛɛ m'adwene sɛ mekɔ akɔtɔ nam, nantwi, nantwie nam na mede abrɛ no. Na anka yɛn nyinaa de aba ha de abɛyɛ aduane adi. Nti mekɔɔ na mekɔhyia me namfofoɔ yi na yɛn nyinaa kɔguu baa mu na yɛn nyinaa nonom biara. Nti saa meboroeɛ no, maboro na mekɔɔ m'ase hɔ. Na me nso m'ase nso deɛ ɔno na ɛtetee me nti, da ne ne nyinaa mehu no bi a menim sɛ me papa dada me ne te nti ɔno na ɛtetee me. Nti mewɔ hɔ mewɔ hɔ nom ara ɛbɛkɔ nsi mahu biribiara mehu na nti me mekɔ no mete me me bɛnyaneeɛ no na mewɔ mewɔ madamfo bi nkyɛn na bisa nsa de na ɔte sɛ. Me ba o, o boro sa sɛn? Fi sɛ wofiri fie no, wo se wokɔtɔ nam abrɛ wo yere na mode ayɛ aduane. Ɛyɛ dɛn na ɛkɔwie aseɛ wokɔwia wokɔwura bia baa kɔboroeɛ? Ah, mekɔwia kɔwura boys boys no kɔhyiaeɛ na mekɔhyia bi wɔ baa hɔ bi. Nsa ahe nko ara na wonomyɛ obi a wokɔdi dwa wotumi nom fla ɛyɛ flat saa? Maame, ma menka mu nokorɛ nkyerɛ wo wɔ wiase no mu, na nyɛ sɛ ebia nsa no meboa pa sɛ makɔfa anom. Ɛnneɛ ma menhu mu nokorɛ no. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, ɛyɛ ɔnim me dada. Ɛna my wife mehuu no 15 years, ɔnim me dada sɛ menim nsa no nso no. Ɛna nsa no, sɛ ɛnyɛ sɛ bi a ɛnnɛ no manom tia manom. Ɛwɔ hɔ nom ara ne sɛ bi a sɛ sika kakra bɛka me nsa a, na ɛprɛse me. Nti sɛ menom a, ade bɛkye deɛ mɛyɛ biara menhu. Nneɛma ba ebi wɔ kɔ a mɛgya yɛn ansa na ɔno kɔ ɔno na ɛka kyerɛ me sɛ saa ma mayɛ saa deɛ wei kɔ ansa na menhunu asɛm korɔ pɔtee a ɛsi nso na menim. Sɛ mekɔɔ m'ase hɔ, me deɛ mehu yɛn ara yɛ kama na me ne bɔɔ ne kɔ me wura m'ase mba ntam hɔ me wura baa bi wɔ hɔ no no ara no mehu yɛn ara sɛ ade kye a ɔfrɛ me ɛno kɔ ɔno kɔ na maame kɔ na frɛ yɛ no bisa sɛ na mewɔ he a na ako bisa me sɛ mewɔ he na me sɛ me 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 ba menam kurom a meba na maame kɔ ateatea me na me sɛ menam kurom a meba sɛ ɔno kɔ ɔno ɛnam sɛ saa tam na me meboro na ɔde me kɔɔ fie no wɔsaa pamoo me koraa sɛ memfiri fie hɔ nkɔ anadwo ɛberɛ a mabo no ɔpamoo me koraa sɛ memfiri fie hɔ nkɔ koraa manhu. Wo yere yi, wakata w'adagya so paa o, fisɛ wanka nsa no asɛm koraa. Maame, me deɛ, mempɛ sɛ mede asɛm bɛsi wɔ wiase because wode sie a deɛ Nyame bɛbusa wo. Nti wo m'abrabɔ mu biara nni hɔ a mede sie. Enti mpakyɛw o, ɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔbaa yi, woabɔ no kwaadu sɛ wobɛtoo so sɛ barima bi ne no reda? Ɛ asɛm no a wɔreka no na mo gyinaeɛ no ayɛ me me den sɛ ɛ mekɔɔ m'ase hɔ deɛ, baa me ne deɛ me me menka sɛ makɔ mɛ menkyee me yere o, me ankasa megyina hɔ deɛ menkyee no sɛ ɔne obi da o, menkyee no. But me nom nsa no nsa nom no mu na sɛ me kaa deɛ a hɔ no na me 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 nti ase kyɛkyi ɔno kɔ na ɛbɛkyerɛ mi sɛ me makɔ boro nsɛm so kɔ ba me makɔ yɛ nsɛm basabasa hɔ. Meba meba Jones meba ɛ nkɔmɔ wei no na ɛ Rahel ma ma bu kakra ho sɛ wode saa adeɛ no sie fi sɛ mbisa wo sɛ ɔkɔɔ wo soa hɔ no deɛ na esie wanka sɛ wo kunu nom nsa but ɔse ɔno otwa bi otumi yɛ nneɛma na ne werɛ fi ne ho. Enti ɔso ɔnkaa biribiara saa. Deɛn na ɔboa? Asɛm a wɔka sɛ otwa bi a ɔnkae, ɔboa. Na wonim sɛ wo kunu onim nsa nom? Menim sɛ onim nsa nom. Ɛda no a na wɔreko no, na wanom nsa? Ɔse na wanom nsa, na mmom na wɔmmoe, nti na n'ani da hɔ. Saa na waka akyerɛ wo? Ɔno ne kunu no, saa na ɔka kyerɛ me because asɛm no siiɛ no, ɛyɛɛ me ya. Baabi a wobɛduru biara, ɛyɛ na yɛse wo kunu abɛkye wo. Ɛna yɛse wo na wo kunu abɛkye wo no, na ɛyɛ me ya, nti me frɛɛ ne wɔ kurom hɔ panin baako. Me ba, me ba. Jones. Amen. Enti wo yere yi, wɔnkyee no sɛ wɔne barima biara da, ɔho? Daabi, daabi, daabi. Woda so dɔ ɔbaa yi? Na me yere no nom sɛ nti me nti na me case no kɔ a nkɔ me anɔpɛ nyinaa me nna di nkɔ menim sɛ sɛ ɔde me kɔ ɔkɔ baabi saa menim. Da, da bɛn na wobɛtumi aba? Yɛn deɛ, asɛ ahokyere bi kakraa bi o. Ɛnyɛ hwee, deɛ deɛ sɛn na ɛbɛso lɔre fi, mepɛ sɛ woba na because sɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ deɛ ɛne ɔbaa yi ɛɛ ɛsɛ sɛ asomdwoe ba na wonya wo yere na mohwɛ so na motoa so bɔ mo bra. 15 years deɛ moakɔ akyiri. Enti sɛ ɛyɛ sikasɛm deɛ a me ne producer bɛkasa na yɛapɛ sika no bi ama wo na wo deɛ bra na deɛ ɛteɛ no yɛmfa nto na ɔbaa yi akoma ntɔ ne yam. Why? Daakye. Alright. Nti nka yɛnya lɔre fɛ no mu a dabɛn na nka wobɛba? Uh, roughly Monday deɛ mɛtumi aba. Hey, Monday deɛ mu bra fiada ɛ. Mo mo ah okay mo sɛ tama nka mo nso mbɛhyɛ me no. Ah, nka fiada yɛ why? Yo. Okay. Efiri baabi awɔ no bɛ kuma ɛba ha sei ɛbɛ kuma sɛ ɛsɛ. 30 cedis. Wonya 100 cedis ɛbɛtumi de waba. Uh, Okay. Nti yɛde saa sika no bɛma na yɛ a waba why? Rahel wɔ ha, ka biribi kyerɛ no ansa koraa na waba. Mese Rahel wɔ ha, woka sɛ wɔte, ka biribi kyerɛ no ma n'akoma ntɔ ne yam. Rahel ankasa deɛ, medi ka paa na kyɛw, ɔkaa saa asɛm no a na mesate sɛ merepa akyɛw o. Ɛnyɛ hwee, wei yɛ wei yɛ badwam, nti wode ka biribi to hɔ ansa koraa na waba ame akasa. Maame Nyarko, wote me nka a mepa wo akyɛw, biribi biara a mekaeɛ biara wonim me dada. Nna woyɛ aware sɛ me ne wo koraa nantewee ho akɔ ho sɔfo pɛn ma wonim sɛ sika bɛka me nsa a wonim deɛ prɛse me ɛna mɛkɔfa wei sei ba me ankasa m'ani kan a mede nam wɔ mi a me nyako mentumi nni w'atɛm dabi da ma no nyɛ yi ɛwɔ deɛ ho nti nsa no bɛka m'ano a ɛna wonim nti mepa akyɛw ɛno na medi kan kaa no first nyinaa sɛ mepa akyɛw ma ɛnim sɛ bɛduru fa a mesrɛ wo. Ɛyɛ ɛyɛ Jones ɛyɛ ɛyɛ nyako. Nyarko aborɔnoma oh ɛ ɛ na ɛyi wɔ ɛwurama wɔ nnwom bi mi werɛ fi nnwom yi a ɛwɔ nnwom bi a ɔtaa bɔ Nyarko aborɔnoma di wɔ Nyarko. Woyɛ nice woman. Hello. Ah, me Hello. Wate. Hello. Ɛma ɔka nyinaa wɔboa. Ɛ ɛ me Jones. Hello. Jones fa kyɛ mi tie o. Mepa kyɛ wei deɛ mɛsrɛ mo nso sɛ sɛ bi a meba nso ne sɛ mo wɔ obi a wayɛ pɛn sɛ onim fam kakra nso anum aboa me na deɛ ɛkɔ so nea ankasa koraa me nsa nso mpɛ. Yɛ bra me a me a koraa mɛtua wo nsa me me a me menim adeɛ a mɛyɛ wo wate. Ah, wo abɛto me ha wobɛgyae nom koraa na nim sɛ yɛ wa why okay nyaako yɛntwɛn ma ne mmra wate sɛ wodɔ no Hey! Hey! Laban ba Rahel. Yes ma. Ate w'ani so. Na wugya wugya Kwabra Jones Jones ee wugya ara ma hwan? Wɔbɔ somebody wɔso wɔdɔ wo. Eh. Watena ne ho 15 years wonim ne mmerɛ ɔyɛ afei ha na wobɛgya no. Gyae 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 big mama brɛ me nkɔ. Maame da ase. Ɛɛ, nokwasɛm ni sɛ, barima a onim nsa nom no, yɛ a na n'awareɛ ɛɛya. Mm. Na waka asɛm bi ama me werɛ aho. Wei na ɛwɔ sɛ nka wɔbɔ mu tena. Yeah. Na wode sɛ Nyarko ho, na Nyarko tumi control no. Mm. Efisɛ barima bi wɔ hɔ a, yɛnim bebree. Ɔwɔ sɛ ɔka sɛ, wonim no, nsa nka n'ano a nka ɔntumi nnidi w'atɛm. Na adeɛ a ɛdi kan Sɛ da biara metu fo sɛ worewura awareɛ mu a, ɛyɛ mpaeɛ. Efisɛ akwantuo a ɛyɛ awareɛ akwantuo no, ɛnyɛ easy. Enti Nyarko yi, Nyame nim sɛ wobɛtumi, enti na ɔde no ama wo. Enti deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ne sɛ wogyae a, woanhwɛ yie a na wofiri nkra ne akɔtɔ gya mu. Yeah. Wobaa woka sɛ, ee, Jones deɛ na anka ɔpɛ nsa. Mm, Nanso wei deɛ nka mefaa no saa. Enti ɛwɔ sɛ wogyina ma no. Nyame de no ahyɛ wo nsa sɛ yɛ ne ho adwuma. na wobɔ mpaeɛ ma no, na bi a wonnim daakye asɛm, ɛntwene ntwene. Nyako nte deɛ meka no? Bi a na wo mmerɛ mu dua ɛwɔ sɛ wosoa no no. Nti yere wo ho sɛ wo ne ne bɛnante yie na wobɛma Nyame aba mu. Ebi a na Nyame nim sɛ wobɛtumi nti na ɔde no ama wo sɛ sɔ ne mu na boa no. Sɛ yɛ wo a, ebi a nka ɔno ɔntumi nto wo ntwene. Nti sɔ ne mu yie. Eh, oh, ɛmfa ho, ɔhema, hwɛ. Yɛka a yɛka yi, ɔn sɛ asɛm a ɔka yɛ me dɛ koraa ne sɛ wonim me. Mm. Sɛ wonim sɛ sɛ nsa nka ma no mentumi nni w'atɛm. Nti Nyame de nam a sɛ yɛ ho adwuma. Wonim obi deɛ, obi deɛ koraa deɛ ne ne nkagyae. Sɛ obi ka ne deɛ abɛkyerɛ wa, ɛy obi a wawale 15 years bɛsi na osi ti hɔ. Mm, ho twa. Wate nkwadaa saa abɛma wu. Evangelist. Bɔ hwɛma kakra ma me na yɛnkɔ. Naima, fantastic. Wobɛyi ato hɔ ansa. Okay. Pɛ sɛ mehwɛ Nyako anim paa. Na ahema Nyame nhyira wo. Amen. Ɔba ahema ba tampa. Wɔn ho ɔfɛ kyerɛ w'adwen. Amen. Ɔba ne ho ɔfɛ bi ɔwɔ adwen pa. Sɛdeɛ Nyako ate wei. Ɔn sɛ bibi ɔba tuntum nko ara na Bible kan ho asɛm. Saa ho. Yeah. Okay. Ɔba tuntum nko ara na Bible bɔ no ne nsamrane sɛ me dɔfo pa tuntum. Tuntum sɛ wi ɔda me kokom. Ɛno David nnwom nnwom David sa ɔbaa tuntum mmra ne. Nti ɔbaa tuntum deɛ Nyankopɔn ni ne ho agorɔ. Mama two minutes. Yeah. Okay. Na ayɛ ma deɛ di kan mekyɛ nkye hene na na ɔde mɛdi mɛdi nkɔmɔ bi akyerɛ waka nsɛm bi ɛma nsoro waka nsɛm bi akyerɛ wɔ sɛ mɛnka nkyerɛ. Yeah. Nyakoa big mama sɛ. Mokɔ mpa awadeɛ mu a momɔ mpaeɛ. Awadeɛ nyɛ mpaebɔ o. Yɛn nananom no na wɔn sɔ wɔn wɔfa ase nsa de wɔn ma awadeɛ na wɔn bɔ mpaeɛ. Ɛnɛ nankasa ne yɛasɛe. Adwene ne yɛde kɔ awadeɛ mu no ne na ɛnyɛ. Ɛna wohunu bɛrima foforɔ hunu wei a na woyɛ comparison. That is the main issue. Wote ma se bɛrima no a Mowɔ borɔfo bi a motaa ka, mempɛ koraa, waka bi sesie paa, ate m'ani so. Ɛyɛ dɛn na ɛte w'ani so? Obi na ɛde no maa wo. Obi na ɛyi de no maa wo. Nyɛ wa na ɔtwi so yɛ. Deɛ na ate w'ani so. Daabi, wonya ho no hwee. Sɛ wo ne bɛrima ka bom sɛ mo ware a, woka sɛ ɛyɛ smooth saa. Hmm. Ha? Ɛnyɛ smooth saa o. Hwɛ. Ɛna ne three days me ba me ne ne kunu bɛtena m'ani so ana ate m'ani so ana ate sɛ na obi hyɛ akyire wokasa ate w'ani so a na obi hyɛ akyire sɛ wokasa ate w'ani so nko adeɛ a obi hyɛ w'akyi. Ok wonim yɛntwɛn ma Jones mmra Jones mmra na yɛnhwɛ sɛ ampa ampa sɛ menka Jones asɛm Jones ni ha nti menka n'asɛm ba metake nyako ato hɔ abradoma sɛ ate n'ani so deɛ ɛne obi hyɛ hɔ obi nhyɛ hɔ ntimi ntimi nti n'ani so oh you can't fight for her I am talking for her yeah Are you not a spokesperson for her? I say. Are you a spokesperson for her? I say, are you not there? A spokesperson. A spokesperson. Oh. I say the spokesperson. Me menka, dabi menka, menka Ghana brofo. What's the spokesperson? Me menka Dutch English. Na ah. Hey. Nyakoa, nyakoa bra no ma. Na menka asɛm kyerɛ wo. Nyakoa, woni case. Nyakoa woni case. Nyakoa ni case. Objection. Sɛ bɛrima nom nsa. Oh, sɛ bɛrima makɔkye me kunu ɔba so. Bɛrima no mmom na ɛsɛ ne watwa bi. Mepatɔ tie. Nyako anyɛ ne story ne nyinaa na ɔbɔyɛ. Ɔkasa nyinaa mehwɛ no. Sɛ makɔkye me kunu ɛwɔ ɔbaa so, woni case. That's all. Woni case nti yɛ sɛ deɛ ne deɛ he na ate n'ani so. Wo deɛ eh, Jones ba a yɛbɛhwɛ baabi a. Sɛ Nyanko aka saa deɛ na Nyanko ada so wɔ nipa foforɔ hyɛ hɔ. Oh, Awurade, ɛyɛ show no ma me. Wagya akasa kɔ show no. Wohu ana? Show no na menkɔ me next case so. Ɛnyɛ ayɛ ni. Ɛyɛ paa. Nti Nyako, yɛntwɛn ma Jones mmra wate. Twa wakoma to nsuom. Na yɛnim sɛ yɛn yɛ fidie so adeɛ kɔ akyiri. Yɛbɛma no asan wo ti. Wɔ sɛdeɛ wo ka sɛ wo fili sɛ w'anim agu ase na afei atoa so afiri hɔ wai ka w'akoma to yam. Abusua, sɛnea Maame Benewaa kaeɛ no, ɔbaa no aka ne nsɛm, waka ne ne n'afa mu deɛ ɛwɔ mu, nanso yɛntumi nnyina ɛno so mfa mmua saa asɛm wei. Ɛwɔ sɛ barima no nso ba na kwaadu bɔ a ɔbaa yi de rebɔ no no, ɔno nso bɛyi ne ti de firi mu. Ɔno nso bɛbɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu. Abusua, tam twukuu, bɛrima no ba na ɔba abɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu a, mehyɛ wo bɔ sɛ, mede bɛba abɛdan wo na wo nso woahu asɛm no ɛmu nkyerɛmu. Aha na mede wo resi, like video na share, na afei nsubscribe. Na mekae wo sɛ aha nso da so ayɛ Emergency Ghana TV. Mo somfo Nana Akosua Adepa, me na mede dwumadie yi baa w'akwam. Dasɛ nnɛ, mɛsan nso ne wo adi ahyɛ mu bio. Makra wo a, na mada wo ase.